The source of life or say nkwa sutre no abusiafo na wotwe asan aba betie bio ye dia sida page ma twedi ampon nyankopon se waye yadom na ye da so etinkomo kwata mu nyinara ye ne wo esua nsem potitiri a ewo Yohane enguma no mo enne no ye pese ye no hwe adisua etoso enkron atifi asem no o see the source of life ana se nkwa sutre no ye twe ho abasesia. Ntina Yesu Kristo beda no ho adi se wo ye Nyankopon na oye niema bia se wo ye Nyankopon na so still onipa anyina ndino onipa sada no na me a monipa se die mewu sa na nke nkwana to aso sa nipa bia ne mono ni moja no na sam na wo kan fi so ikuechi no ho etu na sam tamana o muade no na nkwa bia bibia ni ho a yenim se ye frɛ ne nkwa ho nipa dodo ni nyina be go against you hwenia ani Onyankopon adie ne ko Omande share adofono mo amohwe ni mo amutie nyinara ye be ma mo akwa aba sonko kwan so na afi ye de ncha sonko so ede ma munyinara na ya damase sonko kwan so sese de birada mode mafidie edito London Ghana memenda kwan for Sabbath school and afi trosemu empensen mu kote mu nyinara ye no usua John ehoma ne nsem potitira watro ede amayen a kire se Yesu Kristo ne Messiah no ye disua no 8 and they pese hwe ne etoso enkrono maboafo ayekrado mba beboa ne die mu mpensen mu ade abremo balansa no me enkutie enyum enfree redemption embracisia.
Yeda nyomtufo koi ase enyuma omode amaye onyankopon enhra omu ye pa atifi asam no sene medi kankan o se the source of life meba be yi maboafo no akyeremu na fe ya edieti anu adesua no ma mendi kanfa sida pese mfa ma 3ABN TV Ghana TV sajuma koi efa yenjumade yi edikowiase afana nyina ya ankrankra ena o maka omo ho abom na afi omo ye TV adwuma se omo de sabe nkrofo bo nsama emfa nkwaje hu dawuro no omo de onyankopon asem ena omo bebo hu dawuro na eya msaade ntina hu sikasem taye den kakra ankrankra na yi kakra na ode bo asa adwuma ko yesrew se wutie na wo hwen na won tubu abi apese ode bo a obo nso wo mo number ba beda yemfoni na ni fa na frɛ obibeje wo so kakra bia obetimi ne fa bo asa adwuma ko sara na mesa kanfo Hope TV Ghana nso eje ama se wo mo nso saa adwuma di omudia no wonye mfa mpemfa so ankrankra na so masene kakra bia obetimi ne wo nso yi fa bo Hope TV na ebia na ode wontimi nkoka asam no but Hope edi asam no ebeko wiase afana nyinara fa omo number no na frɛ obibeje wo so kakra bia no fa bo omo nso na onyankopon ebe hiraw se mawie ne sadia ene na meba be hwe ha se wo mo onyankopon na mo so edi pense mu edi bremo me de mo sonfo Bismarck Mensa and twedi ampo onyankopon adom me wo elder akoko kire esa ka me ho wa ha se obeni kire ye mo akaba yo medase passe and then so yaton safro aba ebe kayensa sara ena me ko manimu amani ate pa elder doctor Nana Sifatwi and the oka me ho aze era ye mo akaba ye ni ade sende wa we kayensa wa hase great that's passe and wa ba me ko manimu na ese ne nyina yenim no elder Dr. Alex Collins Afanso ena eka no ewo so na eda ye makwaba me da sese nso ye to nsafra watimi aba beka nsa wo ha na fe me ko etire no ho anso ayenua Penny Samuel ababio nso ene wo eto no ho no obeni same ye makwaba me da sese enen nso ye to nsafra wo wa ba beka yensa wo ha ene babi a wo biara no ma yenkate ene na mo Penny kire emompaye emaye me mompaye yenyankopon de wase abre nyina mu seye nipa yensem fatayi umma ye akwanya ene akwama se yemfa hwehwe otrose mu ye ne afoforo nche eye ti he na se yenim dodo na emum eye odo a ehye ana ekaye no ene yepese kakra yesua a honhom no so ahye mu mama ye no ye ne afoforo che ye ni da so nyina ne se wo mo betie no ebe ye nsakraye wo masetena mu wo magye wo Kristo Yesu edi na fi wo mu ni ye no mu nyina asom na se wo ba ye no mu nyina nya chefa wo mu sabri ma hon kronkron Yankopon nsane emefa ye kuma ne ya adwe nyina na de ye bi ya no aka bia no emfiri osoro mu so emehye wo din no nyam Kristo Yesu de mu nti amen good yo me sama mu nyina akwaba bion last week na ye hwe adisua etoso emwotwe wose rema apam dada mu enkomhye no ahodo abamu nokwasem se adusua na eye kamapa yi hu se Genesis to na wie Malakai honum nyina no na Yesu Kristo ho asem na omoka yatimia ayi quotations ahodo bebre John refer to eneno ewo link se na de Moses tray nyina na Yesu Kristo ho asem na otwa afa ebia na wantimi andi addition na chi last week na opese wutie oko Landing Ghana YouTube channel na hwe archives mu a obehu sa addition no lesson 8 obetimi abo na watie se eda enene da edi kan so a wutie yen so a yesrew no wa subscribe to your YouTube channel no uwia umia subscription button no so na wasa mi adoma no so ekire se yesa adwumade ya na won so wonsa atimi akabi wonsa kabia na so awo so edi akwakoma wonu anti last week dia no na kama pa yatimi achrechen sembebre nden so mi wakuku damfo ha omo ba beboa na ya hwe ndede no ose the source of life nkwa sutri no
ye nkabosem no ye befa nkabosem no afri John chapter 14 verse 6. John 14 verse 6. Nti openi same say why ye krado akan ma ye nhwe ne o trust o kire no ha. Ose mene kwai no no kra ni nkwa no obi ma agya no nkyɛn gese onameso. Amen. Amen. Good. Abusafo se wo be kaya Yesu Kristo through John ye bisa Yesu Kristo se ono ne hwan no asem odi ano se ayam chese mini ni amene sa asem we Yesu Kristo kan ye no na opeso o kire om se ono ne Nyankopɔn san se baby ayete sa ayam yi Exodus chapter 3 verse 14 baby na Moses burning bush na no bisa se hwan na Nyankopɔn ka se mini ni amene no enti sad asemfua na Yesu Kristo nso ye bisa se woni hwan no o se mini no o de ba ye kasa no mu a ya wontimi nya no se ne o ka ne o se ayam mino no o se ne be fa ne bia no na o de refer to omo se ono no wo ye Nyankopɔn no kasem se saa sem titiri we ana saa semfua we agi akotene wo your friend is saying John enwuma no mu bebre na wo hwe ye nka abosem no nso ahun se o se mene no kre no na che se asa be di akotene wo hase nti ye behwe the whole of this week no adia ye ba behwe the relationship and I say revelation ahodo sa many we na Yesu Kristo aka no trust them na eda na di maye betimi ate ase na afin so ya sa ahwe on the other side say adenti na Yesu Kristo beda anu hu adi se wo ye Nyankopɔn na oye niema bia se wo ye Nyankopɔn na so still onipa anyina ndi na onipa sa rejecting it say last week dia na afi ye hu adusua ahodo ye betimi asua afrumo. The reason why ye pese ye hwe ne say ye pese ye hwe se ne be ya ye be avoid mistakes omo na Yesu Kristo gina omo anim na omo reject no na yeso yetimi a kira afoforo se ne omo nso omo nye sa mistake no enu nti na ye pese ye hwe sa na otwi mu adusua nti mabo afo no be boa pa ma ya ye sa adusua mu empense mu ye be di kan ahya ase wo sa ofan iso o say in him was life nimu na enkwawo mema ya kenkan ayi nituo sembi wa ase na fe makọ Dr. Sifaso ewa hase John 1 verse 29 na fe wahuri aka John 3:16 na fe yahwe John 6:40 yenhwe sa kenkan se na fe membisa doc say adenji kwa na Yesu so ba asasi so yenhwe sa nituo semi ase ade chin no Yohane hu Yesu se oba ne nkyɛn na ɔse hwɛ Nyankopɔn agwama oyi wiase bɔne kro no nie. Amen. Amen. Afei John 3:16 3 verse 16 ɔse na sɛdeɛ Onyankopɔn do wiase nie sɛ ɔde ne ba ɔwo no kro no maaye na obiara a ɔgye no die no anyira na wanya da nkwa. Amen. Amen. Then John 6:40 no na fasi hɔ a Oma yentie John 6 verse 40 na yei ni maja no apedie se obiara ohunu oba no na oji no die no nya da nkwa na menyane no eda a edi akire no. Amen. Amen. So dog ma membisa o adena Yesu Kristo ba asasi from what we've read Bismarck nyamisha eda wase na question no ene adesua no as this one etifiance mo no say truth and answer life no em say enkwa eyade a Nyankopɔn kwa na ewo ena ode nitumi edi nkwa ba wiase tamwa na omuade no na nkwa bia bibia ni hɔ a yenim sɛ ye frɛ ne nkwa wɔ hɔ enti ba wiase bae no ena nkwa ba enti ni ade a obo ye sɛ emedi eni abode nyina so no a privilege kese no Nyankopɔn na abɔ ade wie no na kɔno abetimi ahwɛ na ade nyina so ba o sheda de sɛ ni onyam no hye nipa nsa na ade a ɛwɔ no mu a ɛma enipa ɛyɛ te sɛ ono no ɛna ɔde bi hye nipa mu ane nkwa normally ya na adwen sɛ mframa a ɛfɛi no ɛno na ɛyɛ nkwa na mayɛ no ɛnyɛ no a Onyankopɔn breath of life no ɛna ɛyɛ nkwa no mframa a ɛfɛi no ukɔmɔ kyira nkrɔfo ewu da hɔ na mframa yi bi fa hɔ but on timi sorry that's right it is Nyankopɔn gye ni a ɔde ma wo na ɔyimtima wo yɛ okratias fo ni fi mu a ɛno ɛna ebema wa san akodo ti mu na je se nkwa na firi mu eti nyame asem o kan ya o ka se
I am the life na yedi adwuma ne no wo so ka I am sir 7 I am the bread of life I am the living waters I am the vine ni nyina ekonotu life ensuo ne aduane ne vine no ne door any shepherd good shepherd ni nyina ejina ho ma enkwa eho asem it indeed no kire say oye nyame a enkwa ena ewo nimu enti wache odi ama nipa as achede enti bia e be fi mu no onye nipa bio na enne sinsanso ana say kitawudie relationship na wo ni yakopon na yira eni ho bio say ye nyame je enkwa ne fi mu a on say tama last week Yesu Lazarus one seven na yakopon Yesu Kristo me can yakopon in reference to Yesu Kristo na yakobo na man say Lazarus yare no onye worried because na sa enkwa na every Lazarus mo na won ho na won ho nti onim say me na ekuta me nti ade na say me pray me ho enti wan pray no ho enkwa no akasa no eye ewo onu yakopon ne che os Bible say o ye say o ba asasi so na wabewu na wasan sore Bible kire say Yesu Kristo say onu ankasa ne nkwa no onu ankasa betimi de ato ho na wafa na de eti say owu ya say enkwa ni mo no Bible eye silent ho but the enim say Yesu Kristo atwe ne ho firi nkwa ho enkwa na nitumi na onu ankasa de bo nkwa na otwe ne ho firi ho na okodae enti ade achi nkwasi ara no pa no onu ade nkwa ni esa hye ni mo na osan sore so what you say enti enkwa ye ade a ehu hia onipa bia enti say Yesu Kristo say I am in him is life na je say ampara onu mu na nkwa no wo nkwa ni bibia mu o say okan Psalm 104 verse 28 o say ewiase ade nyina say edua na adua emu ewo wiase nyina obia osono ni jata ni obia ko hwe na aduane edua wia na onyina koda na aduru nipa so ne nipa so aba na obedu 28 na o say Yakopon eje ne home a sa ne ma we nyina etwa na so obia ne nsem de ne home no ene nkwa no esamba nipa na enkeka ho aba enti life a prosperity that's right life a improvement life a movement life a focus that's right life a active life a ade bia bibi wo mu a adwuma yeti say yimu bia say life ni obi mu a yetimi metena ha enti ene ma Yakopon de gina so ma ye life no onu ankasa it is o twene ho fi ye ho pe enkwa bia ni ho bi enti ni mu na enkwa wo no eno ne ye source great me that's it doc say why na sa ede am I trust or say the worst of eternal life down kwa nsem no yenhwe akinkan se mi nso ewo ahase na fe yenhu sene ensema nsem potitre pese yehu na fe yetimi etiase John chapter 6 verse 61 to 68 yenhwe asembi wo honomo John chapter 6 61 to 68 yenhwe asembi a ewo honomo 61 to 68 na Yesu ti nka wo nimu se asuafo no renwinwi ye hu o se won se ye tu mu sintidua ana na afei se muhunu onipa ba no se okosoro a faako a okokane no nso honhom ni die ema nkwa ohunam die enye hwe nsem a maka mu no ye honhom ni nkwa 64 no na mu binom wo ho a wonyi nie na Yesu nim won a wonyi nie no firi mfitiasie ni die obeyi no ama no na oka se yeinti na makama kire mu se obiara ntumi mma me nchen gi se agya no di amano anu ansa afi 66 ne twato no a free eno so no okay up to 68 a free eno so no na suafo mu pi sane won ho akiri sane won ho akiri na woni no ananti bio ena Yesu se dumienu no se
mo nso mo pese mo kɔ biana city na etwato no Simon Peter na se Simon Petrus no say Awurade hwan nkyɛn na yɛnkro. Amen. I mean call Dr. Alice so so encounter you say conversation and encounter na yes Christo you in conversation or say asua for na no mdina to be praise here and obi say Peter no mo so dey say mo so mo be kwa na this was the response that Peter demand say e yen kwa hefa ko na dan kwansam no e wo nkyɛn sani emfansi ntisa ade yase. But as a Bismarck, my main find in free baby asopenyi ADC, no. Also asopenyi achirami who say a bank kwajia if you unyame ho ne bai. Yen mo no kwajie ni mu, o chechire mu how our body any bibia. Now the John chapter 6, the whole context no. Yeah. Estate ewo bra Yesu e feedi nipa 5,000. Yeah. Omo tena say na branch bi ne lunch obompa ego so na feed omo nyina ade kye na omo feed omo no omo say ba biem Bible kire say abrantie lunch 5 loaves of bread and 2 fishes omo di wie de omo sesa ase kra na ye over 12 baskets. Yeah. Now at that time ye hu say na Jewfo no omo hyenko ase nko asoma ase. They were looking for a leader obeji omo free in kwasom no. Na problem kese pa na omunya say omakọ ekon no. Ekom ene say ombenya supply during those times omo war no. And when they saw Jesus performing this miracle, na omo die as is fitting the bill of the type of leader omo pen. Till the following day Bible trust almost baby feed omo na omo hwe Jesus na omba omo say boss e woni nyina akọ akaba akọpe na so omo hwe ye no na Yesu ne disciples no na wo ho na Yesu party omo hu no till they were still looking around e ho na omo hu Jesus ti omo hu na omo say o yasan ba na Yesu say oh momenim die nti amaba maba not because say in some way me catch them no maba because e come dem mo pese me mama aduane na met mama aduane bi a aduane mu di a e come on nem biem na om say o sade ama ye say aduane ne bi na Yesu say aduane na metim de ama mo no eye me honam ani me moja na se wa ni se bia aduane bia munya dan kwa na ehọ no eye difficult mo so mbeti ase na Yesu kyerɛkyerɛ mo hu se the upper kyerɛ ne se nensem the west eno ho na all na obeka ya John chapter 1 verse 1 osin fiti ase no na asem no wo ho na asem no ni onyame wo ho na asem no be ye onyame enti in other words the Jesus ka se ono a na all ka se modi ni nipadua ne monum ne moja no na asem na all ka fi so equate no ho etu na asem na eno na 61 to 68 ne bae no emra yes no e yabasamtuo e manipa bebre we say almost say we did not come for spiritual way ya must be spiritual exercise we came for food but ya disappointed enti emma bebre esan kofi because omom trimpo de no nkomo pe Jesus so me pesam de me ho twero anopa me breakfast na maba na wa man bi lunch na wa man bi supper na wa man bi na Jesus say no so pedan kwa then I'm directing you to the west. Now, omukoye no turn it to 12, the 12 disciples no. No bisa say, nipa bebre ko, na monso mo nkwa na. Eho ena Peter eka sansem no say Awurade, wan che ne yenko. Wan che ne yenko you have the words of eternal life. Yes. Nkwa na wo words with the capital W e de dan kwama. Any in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Yes. So ye pedan kwa e sa woni ade ho atwa. Yes. Na onyame asem e ka e was 2 Timothy 3 verse 16 and 17. So atro nyina e ye onyankopon de God's inspiration onyame honhom na mudi sa ensem no so mudi ye adwuma no eho na nkwaje no ebefraba jo medase se dog waye ne sa e de amaye yento aso na afi yenko yenim na yenhwe regi adi ne awofoforo no se ne eho nso nsem no esitie ma yenko John chapter 1 verse 12 and 13 no yenhwe wo discover steps bi anamon bi wo ho ebeboa se obeye okristoni a
sa anamon no na wose wutu yenhwe sene anamon no esi etie na yenhwe de ebetimi asua afisa anamon no ho. John chapter 1:12 and 13. Nti akenkan sem no Yohane Numanu na se Yohane asempani 3 ba kuntiche mu edumienu ni edumiensa no. Ose na dodo a oji no won a oji ni din diye no oma won tumi se onye Nyankopɔn mma a emfri moja anase die ohunam pe anase die oberema pe emu na emom efri Nyankopɔn mu na wowo won. Amen. Amen. Jo opinitre sa akenkan semwe yenhwe mfoni be no twa kire yen efa okristoni anamo e wosotu. Okristoni anamo e wosotu ndase. So mama kwama nsem nchechire mu kakra. So wo hwe nka abosem na ye kai na 13 no. It's a bit deceiving was no amfa emoja na ye de ewo. O kai na chese nti se moja kura ba mu se moja wo mu ana chese ye wo fufuro but do person o kire ne se onyame mu no enye tie ase no aye koba da no e na kire ye se ye onyame ma na emum subai ne ye bi ebeda na di enne ma ye hu se ye onyame ma na saa ade no wo kire se enye ya ho oden ne ye ni mede enye moje wo ye mu etimi keka ye ho na me etimi ye saa ne ma no na emum eye honhom no onyame di ama ye no ye gini di ne ye gina sem ne di a honhom no wo ye foforo enti saa bre ye tiase a se wo tiase na wo nya ehu nyame a ye betimi aka se wo ye tiase ye wo saa na emum se wo nya behu Yesu Kristo di a wo kasa asesa wo ne ye esesa utes wadidi esesa obi bia wo ye bia esesa ene na Yohane kase ye wanamo esisi etu ansana ya ba Yesu nche wose de di kanse ye bagina di ye gine di ya that's the first step eno na asuafo ne di kan no eye Nathaniel Petro Andrew wo mu gine di wose mini ba bi da wo se ye bedi wachi wo mu ne kotena na do ba akopɛ no wo mu di ene ne nante over 3 years enti adesua no pese wo kire se ansan ye benya wo foforo no anamo edike tu ene se ye begi onyame edi ana ye begi Yesu Kristo edi ti enye tu sa na ma no a de aka ni nyina no se honhom na de ye de edi ma ye o kan bibi wo ha ye me de pa wo se that there is a human and divine aspect of becoming a Christian. Yes. Divine, human and divine. So when you two and a man about in Chedia, when you miss me bear waba, Nisubana yet, name will may be no. I'm an Subana assassin. Yes. Now I dare dear many people who say, a fair dear, or in a member. If it's a name, my betting me a call heaven, you will subas from Consa. Distinct character. Yes. Any the becosro. Then it says Subana, need we more as I see so. Hey, no, Yamema. What can I say? Was it is the role of the Holy Spirit to bring conviction? Hon chrono and a Maya convention. Yes. And Maya Timmy who say yes, Kuso, only Uname by Beginedi, near Banning Chay, near Banning Chay, the additional person say, obey a body for fro. A body for frail obey ye no, and he said, them di carcass, ye near me in our besson. Dear Canini and Niji home. If we are seeing a man near Taye, a gurani di, Cassa near Takano, was sitting in our besson. Yes. Nina besisa sa o se honhom no eyeye kuma so adwuma na e recreate ye esa yeye abode foforo eni nti se de na kan se doctors mienu kan na de free se enkwa efro nyame no enkwa no a ensada no na me amoni percent yemewu na nke nkwa na to aso saa nanso na mboni e ba ye nti nkwa na yira ene na kire mu se ye ba ne nche bie mu a ye bese anya saa nkwa no saa nkwa no ena Dr. Collins so kan se Yesu Kristo busa na suafo no ye be hu wagya na ye saa nkwo ho na wo nkwa a ye betimi akwa konya saa nkwa no eti we kire se efiri se suafo no tu ana mo ba Yesu Kristo nche no na honhom no ye o mokuma so duma. Yes. Ewum se ne me nyanya enye perfect de na so na honhom no ye wo nkuma so duma nti na wo Petro timika se ho anche ne yenko na ho anche ne be kwakonya nkwade enti we ye ade a kire ye se esi ye di ka tu anamom
yitu anamo ne ba no kan bibi wo ha me di twa to yeah we start with the foundation of faith and then from there we grow in understanding our grace. That's right. Yitu anamo ba nyame nche ni ye ba ne nche no ma honhom no wo ye ya afe na dum no de adum ye no entimi me enko bonu bi afe ni ye ti ase ba if you say adum no e ya de e ma ye nyini e wo nyame mu eni nti adesua do de ma ye pa ne se ye nyi wo nyame ni first ni emra ne nche ni tu na ma ba ne nche me nyini e ko obo de ye be fa so honhom na be ye mu adwuma ama wasakra ye amia be ye ne ma yo me da say ofeni kire wa ya de pa se wa tobo achete adesua no musa e de amaya busiafo yegusu ara ye hwe adesua etoso enkro no se ne hode amaya the source of life ono ne enkwasitre no ye to aso na fe ya hwe se repo nkwasitre no so wo po nkwasitre na no so ye ntiase sei nhwesodie bi ewo trosem ewo numbers ya abasem bi ayenim pa but me pese ye be kan na fe ya hwe esi Canaan bra yesuma spice ne so mo nkohwe do mo fa report mra se nkrofo na ewo ho no nkrofo benya ene omo nkosove ho no yentie yenhwese ne ho no asem no esi ekone nhwe nsonson ya eda report mi nu na omo de baaye ene addition betimi asua afrimo Numbers chapter 13 23 no ede 33 no yenhwe nsema ewo ho no. Numbers chapter 13 verse 23 to 33. Na odru Esco bonhwanu na otwa obobe man ni bobe ensia baako a eso wo ho na nipa baanu wura nudua no mu ni atoa aba bi ni brodoma bi esan se Israelfo no twa bobe aba ensia wo ho nti wofre ho Esco na adadua nandri o sani free asase no so nsra ebai na oba Mose ni Aaron ne Israelfo asafo no nyina nchen Paran sre so wo Kadis na obon kase tre won ne asafo no nyina na wodi asase no so aba no kire won na wobo won amane kire no se yakọ asase a osuma ye no so na esene nufusuo ne ewo ampa na esu abani na enso aman a wotete asase no so no ye din na nkro no wabọ ho ban esoso se na yehunu Anak ma nso wo ho Amarik ti Negeb asase so Yes. na Hetifo ne Yebusifo ne Amorifo tete bepo no so na Canaanfo tete mpoano ne Jordan ho na Caleb dudu oman no ma Mose na okanse moma yenko nkrofo ne moma yenko nkrofo no na yenkofa asase no na tumi die yebetumi won na marima a woni no koye no kanse yentumi nkofro ntia oman no ifrise woyedin siniye na woma asase a okosra no ho atinka boni tre Israelfo numu asase a yefa mu kosra no ye asase a edi esotifo na nkrofo a yehunu won wo so no nyina ye abrane ara nko 33 ne twato no na eho na yehunu abrane akese no Anak ma a ofri abrane akese no mu no na yeye won ara yen ani so se mebe na saa nso na yeye won ani so. Amen. Great. I think so you story we Numbers chapter 13 23 no kono opini wa ya de pa one navigate through the story no very well my yencho was say repo nkwasi tre no
Sabbath way no any report the by any addition ye see ne animu sama na tifi asem no twaka ben na ewo Nya Bismarck edas ewo question obisaye no say ye hwe addition na ye sua ba ni nyina ye see the source of life eye onyankopon ana nya wo na ade no ana odima nya wo ni bia no ontimi emfama ya sua ma eda kire ame hu se nya wo nkwade ma no chansi nya ne mu gidie sa nti ya ha eye whereby ya gidie nipa wosi nya ne eto de bia na ye the doubt aba abebata ho enu na adusuane pese otu yefo ede we ni eye example ame ye hu se ewo mu se nyankopon ede asase no waka se me de asase no be mamu eye media se de edika kan se ade ewo na odima na enso omo ekoko inspect asase no omo koye na omo no de omo hwe ni etua niwa na enso nam se nyankopon de ohwe ne ewo akoma mu nti no omo no eyi omo adwen efri nyanyamitimi di eye ne so ede omo adwen ba aniwa ne de ne so nti omo hwe omo ahoodin ne yebese obi hwe ne mfin hwe brani ogina ni mu a the physical aspect ni gina wa otimu se wontimi ntako na enso na ni ire fi se said the addition kire ya no the source of life eye nyankopon ono so no wotumi a obetimi di ama obia enti senka omudi omadwen kosi ne so ema omadwen ba so se ne nyame ayama ye no enye bi ni nia ye kwakofisi ya enka doubt na ewo ho no efiri omumu na enso addition tia kan ye tia se to de bia ye nipa ne ye enipa nti no ya ne the human thinking enu ana ye di ebo abrabo bia ye bobia enti drew se ye face reality na ye di enipa ni so die na ekofisi ne ye yire fi se onyankopon no a o ma nkwa onyankopon o ma hoodin onyankopon tumi nyina ye ne dia no ne ye gya ne wachiri ne ye de honam de ne eko enti se ko basa de a ye de ani wade ne kwa mini bia ye befeli eno na apasem ne kira me hu se ye nkai se upon all no ye nyina betima nya doubt but ebinim wo ho nso a omo nso ekai onyankopon ade ye tumi ye enti nipa 12 omo ko expire no at least ye nyamu mienu ema omo etimi eginan ehun se so omo so sade ani o so omo te sade ani o ye de ye onyankopon mu gidie enti ye de ba fem a ya safu yi mu sede wo ho na no ebetima ba se bibi besi ebia ne awunim ti no na se ne wasua a trosem no ma wati ase ni nti wetimi a stand alone but nipa dodo ni nyina be go against you hwenia ani onyankopon ede ne ko na nhwe se madamfo ana osofo ana se edes ni nyina e wafa ntimi nsumi e ko o mafa ne bi wanhwe ya nyame ebu aten na wodo hu akofra jo me da say why are there power penisa me se na won so wato bo achichi mu amafe mama get back to Dr. Sifaso and afi yemfa sorry yen addition so say afebuo condemnation me pese ye be kan akenkan sem yitu osem be ye ba kwa na mienu bi wa say John 3:18 na afi yahwe 36 na afi yahwe John 5:34 38 no na afi yahwe adentina onipa eba atimumu John 3:18 no na from mama yenti na mi asem John 3:18 die ogidie no wo munu aten na die onyinnie no wabunu aten dada se wa anyi nyankopon bakro no din no ani great shall we 36 na yes 36 no so die ogi oba no die no wo da nkwa na die ontie oba no nri nhunu nkwa na nyankopon abufuo dane so me o de faso ho na fe membra doc so adenti na onipa ba atimu ma men connect every community there so yes opportunity privilege nyame mo make us a favor yes I say odinya da nkwa yes right na wakohwa de na wo say wanka ka say on wanka say ni supu no e na wo yanketu a anka nya mawreho say on sankrofo no nso so ani so ere na wo hu obi ani so ade na wo ka so sometimes ye de ho ye tu ye ho asawram kura wo nyakopon wasem that's right so we nyame emu enkwagye enho asem no ejidi asem eji uko e na nipa no esoso kura na on te se den no ano
nyame na asoma wo ti ka kire Yakobon say wo ko ende makohu ne dey na wo betimi aya ma ho ama sa what you say yes enti me the Malaysia connecting dey no say certain times yankasa na condemn you before yankasa na condemn say nipa e was asisu we bri ho a onwan dwen say enya ade a Yakobon kura betimi age no certain times a Christopher asofo asompanifo yetimi ko boni mu na o ko bompa ye kura no adwen say sa ade ya makoye mpaibo a mebebo Yakobon kura betie ye de ho eko atemu mu ba ese yetimi nya nyame mu ahwehwe mu se ono na oma nkwa na o se oye nkwamafo no a o san eye light no se ye ba ne nchen a ono na obetimi aye bibia ma yen se ye kase ade ye ho etoto ye ho so a ye bayira ba hu se tama boni bae no ena nipa ko hye atemu ase na ka atemu na condemnation eni ho many pebia that's right cuz Bible say boni akatua eni owo no Yakobon oduma chede eni da nkwa e wo Kristo Yesu mu aha so enti de hia pa ne say ye begi sase mu ye dedi na ye hu say ampampa nyame ne betima boan na Yakobon bo osoro ni asase na odi nipa ko du atrum ho no nipa ba ko na oye responsible not two Adam nko a in the time wa if ewo ho na Adam jan ho na obonsam ba ho no nanka ebi anka Adam ba na obeto ye no nanka oyese otimi edi ne ho gina ho ma na yire say rado ka say nipa yanko say dua ho me yira ko ho etimi paucho on behalf of my wife me paucho me gidi say nyame o emobru fo no anka ka be start ni mobru ho adwuma ne sada no ho but Adam to ne ho asewremu ema ohwere ne ema nyame di ma ne nyina it once the first Adam couldn't save himself and his wife and the creation nyame di share insano that there was the need for another Adam to come it sa Adam ba kono de condemnation wono mo obi a ofa sa Adam mu bia wasasa chino mo sa condemnation and fifa but Adam for na oba sa Adam na oba na ode light ba na so ono ni da nkwa no so ko wura no mu a condemnation of great me that say that one last dog Alex so last comment on this yes my can say the serious emu edopa na disiano de me menye free mu a chief wo nyina say yenya efrem ne say nkwa ewo nyame mu se ye penkwa se ye de ho to onyame so na o say nkwa no ewo na asem mu ye de onyankopon asem eye adwuma ye nante abrabo a ejina onyankopon asem so no na chese ya ginedi se ne o kan John 3:16 no whosoever believing in Jesus na chese what the nasem no eye adwuma me that say opening chine o last comment on this me that so akwanya bi the me depa ne test na ye ka first John 1:13 no ya di fees e gidi se emuja wo ye mu ene ye won kwa na so tesa emuja be free ye mu uko hospital ye si aka nansa na wo be fizade umoja esa na so the test no person de ma ye ho ne se enye moja wo ye mu sa be na ma ye nkwa na emu nyame honhom na ti ye mu no ene na ma ye nya nkwa ene ti no kan se mudi me honam na munum moja yi a mu won kwan ne de eni awie me that say abusiafo ho ye beda mu na say dusiana aye come up ye bitumi atoaso about anyehwe next week ye de toso eduno ebe etoam so katewani e na me masame enhira so bio emaye nyankopon ni abankese da wase wadusua kunu na wode amaye nyina yesrewa ni dim se ma enya nsunsuan so papa wo ye nyina abrabɔ so ye bre nyina anya kwa wadum ti amen